mo efa Manhyia no ene enye ne saa pepepe nti ye wo route bi a ɛho nhyehyɛ no yɛde aba route bi a ɛho nhyehyɛ no yɛde aba nti mesrɛ mo mema obiara nsɔre sɛ mekɔ baabi daabi ɛne nhyehyɛ no ɛwɔ hɔ police ɛwɔ fam soldiers ɛwɔ fam abrafoɔ mu nyinaa ntimpakyɛw sɛ wokɔ a na wokɔ ne yie yɛ nana ɛkɔ ekra na wɔtwe danie sɛ wohwɛ release a Ashanti Regional Police Command ɛde abaya na ɛkyerɛ sɛ Manhyia Bonjour Road ɛfiri airport roundabout ɛkɔ Manhyia Palace saa road ni nyinaa no sɛsɛ yatum Sumankwan Hene Junction ɛkɔ Manhyia Palace Nick Petroleum Filling Station ɛkɔ Manhyia Palace St. Anne's Anglican Church Road ɛkɔ Manhyia Palace no nso ɛno nso yatum ɛna Manhyia Government Hospital na wo fam akɔ Alaba no nso untimi mfa wo car no ɛmfa hɔ yɔkɔ hene na himfie hɔ ɛne ɛkwan no a ɛkɔ ahimfie hɔ ni nyinaa nso ɛno nso untimi mfa hɔ ɛnɛ hyiawu hima ne na himfie ɛkwan na ɛda hɔ no nso hyiawu hima na himfie no nso untimi mfa hɔ na Akwasi Agyeman Junction to Manhyia Museum no nso ɛno nso untimi ɛmfa hɔ ɛfiri sɛ ɛsane ne dwumadie kɛse a ɛkɔ so ɛwɔ Manhyia no na sesei yɛsɛ mo a motwi trɔtrɔ ne taxi na mofiri di kyɛm so airport runabout any mpo private vehicles a mo nam Manhyia Bonjour kwan no so no yɛsɛ a divert akɔfa Aswasi police station any Kanako road a ɛbɛn Kumasi Central Mosque no na ɛsɛ wafa hɔ afei nso yɛsɛ wɔn a yɛamomo nkrataa sɛ mo deɛ moyɛ invited guest na motumi ba hɔ no mo na 1 week no yɛbɛtumi ama mo kwan sɛ baabi a yɛaclose no mobɛtumi afa hɔ na sɛ yɛma wo krataa wontumi ɛmfa hɔ afei nso traffic ɛfiri 19 steps ɛkwan no so 19 steps ɛbɛn Manhyia roundabout through Alaba ne nyinaa no ɛno nso yɛasesɛm ɛkyerɛ sɛ wontumi ɛmfa hɔ nti yɛde wo bɛfa baabi foforɔ kɔ ɛsoroma yɛn na nti wei ne yɛn nhyehyɛ a police ɛde aba a yɛbɔ so kakra na sɛ vehicles parking arrangement sɛ ɛhɔ no Manhyia hɔ no baabi a bɛtumi agyina first one ɛyɛ government officials so mpɛ sɛ ɔmo ba nti Antoa station car park hɔ ɛno yɛ official stickers sɛ bia woyɛ minister bi anaa yɛ DCE bi anaa yɛ panyin ɛhɔ Antoa station wɔde bɛma akwan afei nso baabi a ahemfo ɛne nana hema mu nso ɛbɛgyina ɔmo car no ɛbɛyɛ Melcom car park ɛne DKC car park hɔ no ɛna afei nso dodoɔ naa nso a mopɛ sɛ mo ba bi no ɛyɛ yɛn a yɛnyɛ obiara no yɛn nso yɛpɛ sɛ yɛpake a Central Mosque car park Aswasi Methodist park Atempem Hene park no ɛhɔ ɛna yɛn nso a yɛnyɛ obiara no yɛbɛpake afei nso Manhyia yɛn nhyehyɛ sɛ de bɛyɛ a mo nso a mo ni car na mo pɛ sɛ mo kɔ bi no general public na mo pɛ sɛ mo bɛsu yɛ nana no yɛwɔ free shuttle kyerɛ sɛ yɛwɔ lorry a wontua hwee ɛno ɛbɛgyina Aswasi Methodist park ɛne Central Mosque car park no na sɛ wokyerɛ ma a na de wo aba hɔ nti yɛwɔ ho nhyehyɛeɛ afei nso police sɛ car biara ni wa yɛbɛma kwan sɛ baabi ani kwan sɛ wofa no wobɛfa MTTD policefoɔ nso yɛde wɔn agyinagyina baabi bebree a ɛkyerɛ baabi a ɛwɔ sɛ wofa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a traffic ɛnsi ɛbɛn Manhyia afei nso sɛ wokɔ paki baabi ani kwan sɛ yɛpake a yɛbɛtoo nti ɛno KM nso ayɛ study nti mɛma obi a nkɔgyina baabi a nyɛ sɛ yɛbɛtoo afei nso restrictions motorbikes ne tricycle ne abobo yaa no ɛno nso koraa deɛ yɛmma kwan nti mɛma obi a mfa pragea ne abobo yaa ɛnkɔfefa baabi a yɛaclose no daabi woni ho kwan ne nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ sɛsei nipa ɛɛkɔ na kan so kɔ a traffic bia ntimi ɛnkɔ so nti mo a mo use abobo yaa pragea ɛne motorbikes no ma obiara ɛnkɔ hɔ menim sɛ ɛhɔ no
motos bebree taa nenam hɔ ɛnɛ deɛ yɛma ho kwan afei nso police ɛyɛtu yɛfo ɔsɛ yɛyɛ a yɛkuta kaa ɛne yɛn nyinaa no sɛ adeɛ wei a yɛyɛ ɛboa yɛn nyinaa sɛ de bɛyɛ a kaa kodie ba ne afei nso nipa na ɛrekɔ no obiara bɛnya ho asomdwie na 1 week celebration yi yɛayɛ ne kama nti mo obiara nkɔ ha adwen okɔ na wokɔtwitwa bi kɔ yeye ɛbɛkyew wote aseɛ yɛbɛtwa wo ti kura ma de bɛsi asi wɔn sɛ anibere aba nti mɛma obiara nkɔ yie biribiara because anibere aba birikyie abɔ wei yɛnua panyin Godwin Ahianyo Deputy Superintendent of Police Head Public Affairs Ashanti Unit ɛna ɔde saa nhyehyɛeɛ wei nso aba na abusua yɛbɛ fie kakra before then Kofi ɛnɛ yɛ nana sure na wɔtwe da breach ya abo ama to yɛ asanteman ne abese no nana kɔ akura na nana pani sɛdeɛ na ne din ɛteɛ ansa na obɛdi ɔhema a edin no nana bɛyɛ nana konadu iyadom a ɔtɔso miɛnsa no ɛna na wɔtwe da no mpanimfoɔ nhyehyɛ mu no ɛba so ɛna titiri pii no aba kurom yɛbɛsrɛ wei ɛyɛ ɛba sei no a amammerɛ ne amanneɛ kwan so yɛdan asanteman adi yɛma wiase nyinaa hu asanteman yɛamammerɛ ne amanneɛ sɛdeɛ ɛsiteɛ na ɛnyɛ saa bere na sɛbe woyɛ asoɔden ba a wobɛyɛ wo ho asoɔden na ne yɛyɛ ahyehyɛ no akɔyɛ sɛ na mekɔbu so na mede me ho akɔyɛ scapegoat na mekɔyɛ mentru asɛm ne nɔɔma bi ne bɛwiaseɛ ne ɛsɛ akɔ bi kɔyɛ ɛsei ne ayɛ sei ne akye ne no na bɛyɛ news dan animonyam ne adeɛ a yɛpɛ sɛ ɛba ɛma asanteman wɔ yɛ amammerɛ kwan so ne yɛyɛ enti yɛbɛsrɛ mmabunu no nkanka ne wɔ mu a moto riders no no mo eduru saa bere yi a yakɔ fifa no ma awie ani so ne yɛpɛ sɛ yɛde kyerɛ yɛ mentru asɛm no ɛnyɛ saa bere ne yɛyɛ saa nɔɔma no asanteman ata akɔkɔ yɛ ni abrɛ enti mu obiara nkɔyɛ mmara no ɔmde ato hɔ no di so pɛpɛɛpɛ ewie a we yɛ 1 week observation ɛyɛ da kɔ yɛ wie a de aka no ɛhyehyɛ mpanimfoɔ bɛsa de ato dwa ne yɛhu sɛ deɛ ɛbɛsi fa kɔ mpanimfoɔ ba kurom ɛne yɛka kyerɛ asanteman mpanimfoɔ ba kurom eti wo kurom ha na wɔn nso no ne wɔn nso betumi ayɛ bi a nipa ne ba de obehu asanteman mu no obetumi akɔdi ho adanse pa ɛwɔ baabi obɛkɔ bia no so yɛwɔ fa mu deɛ ne fa bo asanteman na bibia nkɔ so nana. All right, Nhyira 104.5 a senior correspondent Nana Yaw Jima ɛwɔ ha ɛba say de ama na report more na ne reporting de untimi nkan o million report oho 1 2 3 7 million na mesi bi gina krum na ka elections de ya ultimi zo udi mu bi no gina no udi wo reze de wo si kasa de ida fida okra wasa Nana Yaw Jima ɛwɔ Nana Yaw good morning Nana good morning bibi aboko and Crystal do nya ho ene yankopon ase ɛba report say amo na ya na mokɔ grants na general BBC anet say infonini to say it's a idea very difficult to report and aside say days of a report no it's very interesting because Nyema is bebre no you who be that okay makwe but 8 years ago asante hima dada no okwe kra no me call echo report I was there na you witness a lot of culture you know Nyema bebre fe yen share dem who be that because ohe yen mfie na me who say BBC this is the second time I may say akọ report on such a funeral ewo Manhyia so very interesting na ena udru ho so nyema bi wo ho a one ahodwiri ebi efe pa ebu on so asante nyema edi asie wonhu da ehu kakra wo enti ebu ho na ehu kakra wo but on say adwuma na ye ni nti ena enim se Manhyia enso ye ka ba bi safe power Ashanti a ene Manhyia ukona hu baabi a odo nan besi ni we are very safe
because a whole be true because in your ben and if you ever soon. Okay. And I feel the very safe, but Udruwa on days like this, never be brown who are na enika nti ube educated public na also ube impanyufo a omote amamre ni amane asiye. Okay. No matimi acheche mu se ohini bi bana ono na chance de na different a obusa panyi bi obetrim adenti na we aye sei adenti na ohini eno front ma sei ode na hofasuo no ode we eka ho ode we eka ho ni nyina ya ade a efa ene ye call as reporters a ye be educate yen public and say nipa bi Nhyira and affiliate stations ebe educate on one niema edanso ewo asante amamrem ene eye yo no ni nyina ebe cheche niema bebre mu nti today promises to be a very interesting day especially ewo Manhyia ahemfie ene na nakọ kray kodi na watch da no na already yenya information say vice president of the Republic of Ghana Mami Jane Opoku Agyemang obeba sa afashe and I say you can see 1 week celebration obeba adina nu nyam abetachi very soon the information is that obelande wo Kumase na waye niam ba ku mienu bi ansana ordinary actually hot 12 o'clock aba sa you can see unim say nke asema and say nye akwantu anka president na mu nkono so that he's supposed to be part the information is that former presidents any impanyimfo bi ne niam ni petiti bebre ene omunya de omani beche Manhyia himfie enra ye call her. It was very interesting. Her set up a man 4 year security arrangements baby na events na ankasa na her media for yes set up and a lot of people are omunya also be adwuma kaka ho obia ne awo ya and na ebe one very historic day e was Santa Mamrem ye be hu niema ye hu bi da and niema ye nted and ni nyina ne ebe ko so Manhyia himfinti ye as reporters and media for the ebe ko ne akoya afam de na ne ese na fata no and ye de asom ye tiefo and ye ahwefo ewo multimedia platforms and so nana enchem that's also be say ko tuntum enche kra abo tuntum na nyina yakone yakohwe se ne esitie na one dey medu wachi ai baby ana nam no wako bu baby ama ebe de wo on se on panyufo bi a yeni on beka se na ebebuo no ya mo Manhyia de ye ntimi konko bubu baby but interestingly I'm hoping say security arrangement now I was expecting to see musketry fire arrangement omode be tour for that but I'm sure that BBC is here obviously because na me be busa because mo be ben no ene na anu dey see you know I'm thinking about in some trouble for so e was say mo close shots exactly and I think the police cried the directives be by recently about how they should handle those yes even before now is it Arms Commission Dr. Adam Bona no Omaka Nema be about firing of musketry because in recent times you recorded incident before instance Accra or he may be no more edinisi ade so on to be man born a general careful in some Kofi Adoman so same incident was some traditional event musketry and no soprano and then in the north so I recorded some incidents and people musketry and I say two abobo bomo traditional rights performance no meaning say because of sir I'm sure that police and Arms Commission I'm sure that omemiti some of the traditional authorities our rights na me nipa esene fata say omekuta na to but I'm hoping say senior de bia asante and very peaceful and very calm no at this time to musketry ne niema ka ho nyina ebe very calm na ye nyina yakọ asa be fia sompi na o space ne te so perfect for show na bibia timisi esrewa na asemo azo ko je de kata wani nyina ebi ho a mo edru say ya abrafo bulletproof glasses ai abrafo ne edru say ya so many ya gompo na bi o hwe na niko abrafo de mo ntam kudatu ana
It is a movie and which nay. So to make you know the FFM say no, I do say so. I confess about town. Yes, because Mekai say, him other than a year nine, not year nine, because I knew dear. You did see what confess about come a year at the it was very interesting. Yeah, Ninja. And your mouth who? A month for I know me. I am interested. That's what say. Maybe Obiachu was someone and say, yeah. No, the nay, also or his inch and pass to a corner and chow. Make a check a bedding. Now, I don't know, yeah, me, any day. Miss Rowe, me who cry, Miss Rowe. I don't make Trinity Gra was away, I don't know. But, and I may was said you did you be nice, and then I didn't. Me, money, I'll quarter that me tea that day. A drove is interesting. My Abostek Kitchen coming out here, Mrefina, and then problem for the day. No, you discuss. Abostek, I'm quite a cool match. Now, who are there? Nana, and somebody, Nana, I live that was on the and I'm going to say, another day now, I'm going to go to the Atua. Here, and I was that. And the Okoy and the Dana Wahua, Obetimi Amaya Yaswati. Nana, let us say, see, and Pobu, Nana, the sea, and then was another talk to Edunuba free, and then with Piemo or Manhyia, so Mujavia, a Tum and a Coco, British, and a AD and Himwa. And Otumpo was a job of you, what I say now, or one in Yaba. I said him, I didn't know what to do. Now, and they so for Manana. Idia Gudapem. Now, like I said, Nancy, I think I could cry. As Antimani, we are thinking, and I'm to the Asia, the Yabakam, and then more Mamrenia money. Now, sit there for the body kind of the Mamisha, and then it's all about Manhyia. I said, Umbayashi or Hadia, I don't the Kaba, over the power. As I say, a positive one, and the kind of figure said, a fine year. It will remember Manhyia now. And I'm imagining Tene, or more, I said a baby 20 months. It's your name. I mean, like one more ever on the air, so that the young to come now, dear. But me, I don't so. Now, the wood be the chance so. Maybe I would be a brim Kenya, and I would swim about Kedia. Maybe I ought to talk from now bar. And they can't move me fast to my shaman about war. It would see I am good panel. Now, what I could see Kedia, and let a pen platform. And you almost over. Who do the way I come up with anymore? I will mark a first room. I will mark up to see and it's mine now. And I said, where would them have a asthmatic police station? No one will want to see a mathematic symbol, not a park to see a more a room. And look what I'm chances swap. One quite in the junction, also, I find out about a hard little messiano. And for the fortune, and she said, we will be able to start one, and then, either say, the mark of some and it's mark of possible use war. Now, the appear more upper to see me would never go close to my now the court. And look at that chances to a Nick Petroleum Police Station. A final 12 everything is Yano. I was now playing about you, Jansen, who jumped a family between Palaba, who passed by the Manhyia. Yaba Manhyia, and Senior Group Jansen, over 5 years, it's in the crop, and before I saw like a symbol. And now I said, yeah, in Ramu, a positive group from Panasono. None of what me, dear P. And I spent time at the country to Panasono, and they were much. I know that channel so you can Paris, a final Demba Channel so, or much and here only my and so a panel, a palace in my own panel, and they much a panel yet. You don't know how much you said about traffic and she's in them. Or may you find and by you are having an anno or Mutima. I know that channel so one my used to Tagia, a boboya, and I get it up, you know, and then you put the power. As I said, Woma, a bit about why you're one there. Baby Bitma, the no prono, maybe Yammy, the amount of one party. It's maybe I hope I'm Mamma for more. Yesterday, a Mumpa was in car park, and hey, I buy for you. Tickets, a bomb car, and a party. Now, if only I am up one side, and the island will get to the mobile. In the map from car park, walk, on this party, and a deep, the car park, and so, one more erection a packet. Now, yes, some opponents were a car. Now, we can't think of the Manhyia. We can't go for the assistant some of and I say, as what material part, and I assist in the party, and I obey me a packet at the SPA. And now, I mean, can I Manhyia
now to then it's a first year and we are doing you know now when you say another when you say I want to follow no man then ya man go na e kosto but who that from follow no na wa ha and then we go to come you go to question e bi nfa kuma yi ndai wo mu ati ho ani esuma no go mo so a wo mu se gegegege nti na pa ne ti da e bi go train e fa sa ne apo wa ha na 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 ahem fo so ro na ye me ne ka ba ku mi bi so e wo amai hina wa san sa ba nyina ya education ya na ye share ni so mu nyina ba esa se bi se de na abo asanti eti anu bi efrate eba na abem penifo katranso mu be yo mutiba na ba ye nya ne tiese gara ma panye abedi akire kwa fa jina ko kwa jima so no e kra nu se tudu bi mu woko no abluwa teta na chacha mu aba be kan won ene wo mu esu nti fa ha ye amamre ni man ye na e fo so e wa ha fa ahobambo so de na na jai enei the we plaza house is one jana wo that is police wa ha no enya sam ketwa na nsabra na wo be wura mu no o so na tumi the body plan accreditation no the we place ya ene ni ye ni awura mu de ebe de ja ma pa eti ahaye emprese ahaya boko asudo ha medina praje ibutu akrem e wo blackpot ya na metena se na ye waje na ya kontem about the money adwuma mpacho enyoma mienu na mpeso ye ya hwe wani yi wona mtututu no ya hwe na fenso wagina baabi won se honhom ne ba wo ni honhom wani mfi wo honhom mu enti so mu ya madia ne wagina baabi na wa capture mpacho nkogina ho ma ye nti bibi ngu so serew all right amansanchi ame amankwa amreku na abostek ne tin nka no ye na komfo panyi na wasiase eyi nkonia no over you can say nana we na wo kan ho asem no me say dem hu be physical sada but I'm sure so we dey wa ben ho ache nana any also ko hwe bi because I don't know how I describe am what I say display display na ebi won so almost that display here nyankoma de ye niam bia ehu se na break say emre bi atwa na so na entwa no ebi so timi cho mo ho ma wo se mo je ba no asa kesi yeah se baye wo ho an se kan no me nka se baye se wa baye that if that is your understanding but I mean I know the omo tumi o de so ma baye o ma beniye eneni baye enye easy o mutimi peja no ma bi se yo ho o timi peja de na ira o ye ne se ya na de na ira wo awugina ho baba konye bia comfort not star ni bia no huri kakra no ma bibia no sense da bi eno no sese no gravity no na ho den kosoro chen sa tumi nti wo be hang e be bo fe ma gravity asimo ye ho ma se ana obeyi akobibia fi suraba esruba. All right, Eugene, quick comment now for your mattress and fake product be I think this opportunity just a baby or baby. Nana my say wa me never say na mi suru kakra. And I go be am kwa me am me be ma hu hia me be abokona ya ko ye fru. Say be ma. Unsia me banana a beautiful culture. Me no pass man na me can say we need to document our history. Very. Nana me sua me be am about a later something me ho adwiri na nanu say school be the Savior School fiako Konedu Yadom Savior School akomo mo bus na hwe bus no say je be frejo na the picture ne to so na ultra modern bus Manhyia hospital na hwe maternity block a osima wo minim anya no pay na ye na listen na bi onu free Manhyia de man ya minimum and an aduma me research pa yenim I think say we need to document we need to document our history and I mean who ultra modern block the pa aban crane sinisa aban de news umzi ni 6 unit classroom block no mzi ni ba say bi o say Jeff Beth ye do not the picture na send na beautiful school bus near dey na I think say we need to do more I dey so na sure say ahema anu nyin che mema no and as we are 14 for that's something him de na bro 14 and as we munyi pa na say sa na tie man no nyini chen na na me can no be the research na research who say women live 3 to 5 years more than the average man and na yes ya dwen do so ya tie ba na ma me ensa be ya to be
problems. Is that I think that we also need to learn why they live this long. But what church into why? Now traditional be all. Now psychologist. Asemi awo jeme. Asemi awo okay. What when you bra we so for baby to so. Obeka just say we more than ma. Because we go eja no. Also because that we kwan. Yeah, tie yam kwaso ate. By 20. Yeah. But I was generally member no. Member no. Wa ansa ho na busa say yeah. Na make research. And moreover, risk na member you taking on. Yeah, man take it sir. And an asacre kuma so accident member we say ma. Some go speed show. But I see me kana mo for him so kase. Na ansa santia mamre mu no. Member na nu aduane e ma ahemfo no. Okay. Yes, they say na me for ka him and eka. And an answer and I want to that the best chefs in the world are all men. Yeah. So adia santia and free titem. The world has grown to accept it now. Nana esi enye bibo mu ingredients ya so msan mene na bi. Because nana enti America san se me nana be aye de meto no. She was the longest serving queen mother in the entire Chimabuakwa state to the 64 years wakunya no. So trans no 18 years. Na nenye normal. Kono na duan no taste bia e different from if you no. Oh different the woman dey ma men kan cho intos no enye ye intos ni bi. Omu kodjoma e first selection. Also who say enye ye di ni enye galamsey di ni bia. De de ma ahema di ne Manhyia di no e different branch kakra. Yes. I am sure say enyoma bi wo hode na meka say amane ni bi wo ho a emu odu. But for me say 98 years. Yeah. Nhyira. Yeah, Nana Nhyira. And we need to preserve Nana yenye Netflix movies be. Oh, make an age obi the battle of Pimso the first or cause 77 wars. Nana say win him. Omo anya mai. Oh, I see a nyam sam Dr. Nana Game of Thrones. You bet my ashanti be bia ba na obi tie me other way be a be preserve Nana. De bia me na santini dia but ye can santi culture na. Ana me fe. Manana kwesa say obi wu ana BBC a ene ye be chirechirem. Yes, at every given time, and I see a some preservation and the sun is kakra bro man. Woman can you me and the Benny here at now. Abofuna be story the man. So we need to fashion a way, and I ask Anton that we need to do something. And I am a creamer that be oh need me refi. Or no cast of a bo near Canada Garnet Wesley, a bobo nasu. And then I'm somebody golden yes. And then I'm yet. Nana what I say. And then some about the longest serving queen that's a do the first. Omunyina ko under about 3 kings. Mami we nko do the third nko na ko under 1 king. Na sa de ni nyina ya de a ye ton e beton man no. So we need to have a way enya ye nko so obi wu ya na e be. And one of the good things is so hwe mabuni kura na ya sha ase e de sa se kutu se bam no. I am expecting senka obi kura nsom e wo Manhyia non project because now that enkofo ye interested in these things no. Anka wo ma people are vested in history. No market carbon, ye be ye movies, ye be ye short documentaries, ye then some trouble for air, but ye document it. I mean, you can engage the likes of multimedia to do those in your man. Nansa na ni GS for nekasa about Nana do the biameka. The moral fiber to be there as animal. Nana first upon throat room. A crack channel na penya trasia. We. Nana ne penny to me so camera sin so what di on here atem. What the president atem. Nana is all because it's not documented in your culture near customs near it also. Yama asofu bi nim kofobi agi na no me say ya bronsansem and na ya bayisem. Nana nya bayisem. Nana me meaning me come na na wa because I'm a royal. Omo di ade bi dware ye. Me yare da. Yeah. Nana enye say ebayi o eye leaves no no nanim. Nana what I say nti won ti ase a you see nana say won ti bibi ase a. Oka say ya bayisem. Nana say nyankopon na sua for Rome na say. Yeah. And so for because of Rome na sorry members na say be ka say akwankyere. Yes sir, ye kire wa mo hu di ntum. Nana what I say ba nyankopon ni ye bi o Bible. So nana I think say we need to do that. Eba boy national development. Ko nana me nente de be particular about chiefs and nana me believe say nkwase asem ne nsemfun bebeku e kurom no. Say himfo sori gina wa. Nana sa de nenkoso. Right. Nhyira 104.5 Eugene Osetutu, our head of research, and on the way about the update be brave, Kaisa multimedia. The Joy News, Joy FM, Hits FM, Joy Prime, Asempa, Nhyira, Adum. When you say about coverage,
untimi nto yɛn ɛba amanneɛ nsɛm a untimi nto yɛn ɛba yɛ reporters a untimi nto yɛn nyame adom mo ka ho ama yɛtumi ahwiri kɔ yɛn nim nti ɛnɛ yɛde ho update ni nyinaa nso bɛbrɛw ama bibia nso ayɛ okay now we need it nana we bus nana kuna do Savior school okay we bus not what modern bus fan na hwe maternity block na me hia munza na ma asem de na hwe maternity o so Manhyia hospital oh nice beautiful and na we see what modern structure pan na hey yes and me nyanko da hoy and I man kwa and I would maternity dia ma na me timi adom maternity chese and so won wa ya adwuma nti na paternity ni ho munsi paternity my all right Nhyira 104.f pa o hwe we ya nana kuna do yi adom toso miensa maternity block oh nice I was here kohona ekokeka enyomambo abusia ene ye the updates nya bebro but yemra fie na yemeye ade bia eho hiae Mr. Otini